Nnwom 103. Me kra, hyira Awurade, na me mu adeɛ nyinaa nhyira ne din kronkron. Me kra, hyira Awurade, na mma wo werɛ mfiri ne nneyɔe pa nyinaa. Ɔno na ɔde wo mfomsoɔ nyinaa firi woɔ, na ɔsa wo nyarewa nyinaa. Ɔgye wo nkwa firi amena mu. Ɔde adɔeɛ ne mmɔborɔhunu bɔ wo abotire. Ɔde adepa hyɛ w'afono ma. Na wo mmeranteberɛ yɛ foforɔ sɛ ɔkɔdeɛ. Awurade di asɛntenenee, na obu atɛn gye wɔn a wɔhyɛ wɔn soɔ nyinaa. Ɔde n'akwan kyerɛɛ Mose, ɔmaa Israel mma hunuu ne nneyɔɛ. Mmɔborɔhunufoɔ ne ɔdomfoɔ ne Awurade, ne bo kyɛre fu, na n'adɔeɛ dɔɔso. Ɔrenham nkosi daapem, na ɔrennya yɛn menasepɔ nkosi daa. Ɔnsusu yɛn bɔne so ne yɛn nni, na ɔnhwɛ yɛn mfomsoɔ nhyɛ yɛn ananmu. Na sɛ ɔsoro ware sene asase no, sɛ n'adɔeɛ so wɔn a wɔsuro no soɔ ne no. Sɛ apueeɛ ne atɔeɛ ntam ware no, sɛ wama yɛn ne yɛn mmarato ntam aware ne no. Sɛ agya yam hyehye no ne mma ho no, sɛ Awurade yam yɛ no wɔn a wɔsuro no ho ne no. Na onim yɛn su, ɔkae sɛ yɛyɛ mfuturo. Ɔdasani deɛ, ne nna te sɛ ɛserɛ, ɔyɛ frɔmm sɛ wiram nhwiren. Sɛ mframa bɔ fa ne so a, na onni hɔ, na ne sibea nni no bio. Na Awurade adɔeɛ firi daa kɔ daa, wɔn a wɔsuro no so, na ne trenee wɔ hɔ ma mma mma, ma wɔn a wɔdi n'apam soɔ, na wɔkae n'ahyɛdeɛ sɛ wɔbɛyɔ. Awurade de n'adwa asi soro, na n'ahennie di ade nyinaa so. Awurade abɔfoɔ, monhyira no, mo ahoɔden mu akatakyi a mudi n'asɛm soɔ na motie ne kasa no. Awurade asafo nyinaa, monhyira no, n'asomfo a moyɛ deɛ ɛsɔ n'ani no. Awurade nnwuma nyinaa, monhyira no, mmeammea a odi tumi nyinaa. Me kra, hyira Awurade.